Besumano amana ba asase so no ebre mu no asoma ne difo mekire odifo Agyeman Benjamin no kra honhom ɔde na miwura Yesu Kristo ayi no gyina ma asase sɛ nipa biara ɔpɛ nkwa no ɔmo twihwɛ Nyankopɔn difo akira kwan no ne Nyankopɔn difo na medi ahyia aso ne Nyankopɔn difo di ahyia no so ɔbrɛ ne krase a ɔnam ne bakro Kristo so ɛbɛma ne nkwagye awie pɛyo aha yɛ Righteous TV Onyankopɔn Ahinie TV Onyankopɔn Ahinie TV Righteous TV Onyankopɔn Ahinie TV ɔnam ne difo mekire odifo Agyeman Benjamin so ɛna wabie TV so wanwaso yi ti adwumre ɔman Ghana amanaman obi anka na komanto ne yam yedim sɛ ɔbɛnam odifo Agyeman so de asuma de ahinta de boro adwene ne ntiaseɛ so no ɔbɛnam ne difo so abababa beyi ne ti ɛde akyerɛ yɛ yanka ya komanto yɛ yam yɛntam chuku na mepa so ani die no obuo kwan so baabia Onyankopɔn difo yi ɔwɔ ɛyɛ Kumase adwoso ɛkyɛn Kumase adwoso ɛkyɛn ɛhɔ na Nyankopɔn difo yi mepakyɛw ɔwɔ ɛhɔ na Onyankopɔn difo yi mepakyɛw ɔwɔ wohwehwɛ odifo Agyeman akyira kwan a mepakyɛw wɔ Kumase adwoso ɛkyɛn ɛhɔ na daa kwasiada bia ne Nyankopɔn didie no obuo kwan so mɛkɔ na makɔ mo akɔaba mɛkɔ na makɔ ma no akɔaba Opani me pacho eni die kwan so e ma ho akwa yeja eda me pacho eni die na wudin de sei pacho e febe eda feza pacho eni die na ho ye de Kristo adom boko ye Dawudi Agyeman Nyankopɔn me pacho me fa kunya wi so na me chia yiwura se ba bia wo bia no Nyankopɔn aso ji nka e na afi so machia mama abeka amen that's ye da Israel Nyankopɔn ase sɛ nyime hu e kasa fonyini so a ɔnam odifo Agyeman so ɛna ɔdompo abue di amaye ne anke ense na anke mfata ɔnam ɔdom ne humubro so abie saa ɔpono di amaye ye da odifo Agyeman Nyankopɔn ase na anwumre yi anuanom ne ahwɛfo a muhwɛ ye na mutie ye odifo Agyeman bi obisa sɛ odifo Agyeman ɔyɛ hwan odifo Agyeman ɔyɛ hwan odifo Agyeman yɛ Onyankopɔn difo a awiebie mu wasoma no ɛde ama asase Onyankopɔn difo meka sɛ Onyankopɔn difo a deɛ wɔte Nyankopɔn ne deɛ wɔka Nyankopɔn adwene deɛ Nyankopɔn pɛ ɛna ɔyɔ no ɔno ne yɛfrɛ sɛ Onyankopɔn difo odifo Agyeman Benjamin ɔno na awie mɛyɛ ne baba bɛdi ahyia ti yɛda ne Nyankopɔn ase bebree na mepakyɛw ɛda feza ɛni die no obuo kwan so menim sɛ wone Onyankopɔn difo bɛbɛdi ahyia no akyɛ kakra ɛni die no obuo kwan so mpakyɛw sɛ na wosi hunu Onyankopɔn difo ɛda mɛsa da wase bi pa wɔ asɛm a ɔmusam ɛda mpakyɛw yɛne odifo Agyeman Benjamin bɛhyia no ɛnkyɛ saa nso akyɛ kakra ɛda na Nyankopɔn difo yi nsɛmfie kakra ɛne nna kakra ɔma ho kwan a nyame na ma ho kwan ne bɛhyia no ɛda odifo Agyeman Benjamin saa din no sɛ wonya akonya na ɔne owura ne bɛhyia a womu sɛ na abɛyɛ din a de biara ɛbɔ wo adwene kyerɛ sɛ odifo Agyeman Benjamin yɛ nipa bi a sɛ Nyankopɔn yɛ adom na ɔne ne bɛhyia ɛnam so ma wonya nimdie ɛne ntiaseɛ bebree na nnwuma deɛ meka ne ayɛ anwowasoɔ ne sɛ Nyankopɔn nam ho kwan na ɔne n'akoa no bɛhyia adeɛ a wo ne n'akoa no hyia ɛsom bo wɔn sɛ yɛwɔ asase no so no yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛbɛtumi asi wo ne wo nua ntam ama mako ho ntɔkwa motumi kasakasa ho na moko na akonya ba na ɔne owura bɛhyia saa ntiaseɛ no a yɛsua na mpanyimfoɔ ka nyame ma yɛ ntiaseɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa saa kɛkɛ ne enti sɛ wo ne Nyankopɔn difo no bɛhyia na wɔkyerɛkyerɛ na wonya akoma pa de tie deɛ ɔwɔ no a wobɛhu sɛ ɔkyena bi no wobɛkɔ na nipa bi ɛdi asɛm bi ho akyinneɛ nti wokɔ na wokɔ gyina wo na wosi sɛ no wobɛsɛ sɛ asɛm wei koraa deɛ ɛnyɛ asɛm a nka ɛsɛ ɛduru sei
mehwɛ sɛdeɛ ne nkasa siteɛ mehwɛ n'amotuo mehwɛ n'ahobraseɛ mehwɛ ne nneyɛeɛ a ne m'ani agyina agya no ɛso so me so agya no menhu wɔn da nanso sɛ mehwɛ odiyifoɔ agyeman ya ne m'ani agyina agya no wei kyerɛ sɛ Israel Nyankopɔn wakae asase yi ɔbaaba abɛdom ahu asase yi mmɔbɔ waboa asase yi na nka asase nka ɛbɛyɛ dɛ sɛ na nipa bɛtena ase sɛdeɛ ne Nyankopɔn si pɛ so amfa mfiri soro ama wa wontimi ɛda nti odiyifoɔ agyeman ɔyɛ nipa soronko ɔyɛ nipa soronko wɔ nipa ma mu nanso ɔbaa barima na ɛwo no ɔbaa ne barima na ɛwo no ne ho ohu na ne ho ɔnwanwa sɛdeɛ n'ano asomafoɔ no agya asomafoɔ no baayɛ no tɔda bɛdwom bɛduru no nipa hwɛ wɔn a wɔn nte wɔn ase adan a wɔn da nso wɔ nipa ma mu n'anim kwan so ɔnam kwan so a ɔreba odiyifoɔ agyeman Benjamin ɔnam kwan so a ɔreba Nyankopɔn tiifoɔ no ɔnam kwan so a ɔreba ɔbɛba aba abɛdom ahu asase mmɔbɔ ɔbɛba aba abɛdom ahu asase sɛdeɛ ne Nyankopɔn ka yɛ ade adidi ama no abi bɛso asase so na asomene mmienu so yɛda Israel Nyankopɔn ase na ɛda mepɛ akyɛ w'ani die no obuo kwan so wohwɛ odiyifoɔ agyeman a woanhwɛ a bɛka sɛ ɔkura asɛm kanko a dabi ɛna na ɔsomafoɔ pɔɔ se ɛnyɛ asɛm kanko na mmom tumi ɛno na ayɛ na ɛma me bɔbirim adeɛ nti na Nyankopɔn diyifoɔ no sɛde wɔnam mu ɔkasa nyinaa no tumi a ne Nyankopɔn de ama no ɛberɛ adwene ne nte ase so nanso wobɛhu sɛ Nyankopɔn diyifoɔ yi ɔdwo bɔkɔɔ deɛ ɛyɛ mefɛ ne sɛ tumi no baba bɛfa no so adi dwuma a ɛyɛ bɔkɔɔ ɛnyɛ ahopoprɛ ɛnyɛ ahantan sɛm asedanka odiyifoɔ agyeman Nyankopɔn ɔpɔn sɛ ɛnsɛm a ɔde asoma odiyifoɔ agyeman nyinaa akyi no yɛne Nyankopɔn diyifoɔ di ahyia no ɛda sɛ berɛ kakra bi nanso wohwɛ awanwadeɛ a wɔnam no so ɛyɛ ma yɛnea ɛyɛ ma afoforɔ a yɛ ne borɔ adwene ne nte aseɛ so nanso weinom nyinaa no yɛ nwanwa no sɛ Nyankopɔn diyifoɔ yi ɔmfa hwehwɛ obi asika ɔmfa mpɛ obi ahyee wamfa mfiri soro ama wɔyɛ da wontimi nyɛ da ɛda wano yɛ mmɛka mepakyɛw kasa kakra ɛda sɛ sɛ asɛm no a woka no odiyifoɔ yɛ nipa a kyɛ sɛ ɛda odiyifoɔ nsɛm na yɛ ana ɛdɔɔso odiyifoɔ Nyankopɔn nam ne so tumidiyɔ ɛda kyɛ sɛ ɛdɔɔso bebree unhu deɛ wonkɔfa na wobɛka ɛfisɛ daa ne daa nyinaa deɛ hia no sɛ ne wura na bɛdi ahyia wobɛhu a na ne Nyankopɔn nam no so na deɛ ɛba no a yɛyɛ to a yɛrelaxe a yɛnim no na ɔnam so na ɔbɛyɛ fio yɛda yɛ wura Nyankopɔn ase amen asedanka odiyifoɔ agyeman Nyankopɔn sɛ ɔnam nakoa so daa ɔdi ma yɛn ɔnam nakoa so daa yɛhunu agyanom adanseɛ na yɛnim sɛ agyanom pɛn so ɛna yɛhwɛ Kyerɛsɛm anaa yɛte a yɛane yɛhunu sɛ agyanom pɛn so nko ana ɔmo Nyankopɔn nam so ɛyɛ bi na yɛne odiyifoɔ agyeman yi ni ahyia no ɛda bɛbaakyɛw yɛne odiyifoɔ agyeman yi ni ahyia no na adeɛ a na ɛboro adwene nkyɛ sɛ yɛkɔ nsɔre nanso so yɛhunu adanseɛ biara yɛkɔ nsɔre yɛhunu adanseɛ biara ɛna wobɛhunu adanseɛ so a yɛ ɔde meekɔ na meekɔ kurom ɔde makɔ ɛde maba nti yɛda Awurade ase baa yɛmmra yɛnya akwanya yɛne Onyankopɔn diyifoɔ no bɛbɛdi ahyia no yɛhu sɛ anifirafoɔ ɛhunu adeɛ asosiyɛfoɔ asom bie ɔna a wabubuo Onyankopɔn nam diyifoɔ so ma ɔmo sɔre ɛde tɔmmerɛ bi na sɛ wɔnam odiyifoɔ agyeman so ɛyɛ ahodwirideɛ ɛne anwanwadeɛ a yɛ na agye me nsɛm yɛ na ɛboro m'adwene ne me nte aseɛ so ɛna mepaakyɛ kwasia da biara ɛne Nyankopɔn diyifoɔ ɛdi ahyia mepaakyɛ akyia kurom no ɔmo baabi a Chinafoɔ ɛna ɛwɔ hɔ nom a ɔmo yɛ adwuma nti sɛ wohwehwɛ Nyankopɔn diyifoɔ no a baabi a Chinafoɔ no wɔ no wonya tena kaa mu a woka sɛ wopɛ baabi a Chinafoɔ no wɔ no a adoawafoɔ mu nam paa no so nyina ni baabi a Chinafoɔ no wɔ ɛhɔ na odiyifoɔ agyeman wɔ woka sɛ wopɛ odiyifoɔ no a odiyifoɔ agyeman deɛ wasi Onyankopɔn asɔre dan kɛseɛ no a obiara bɛkyerɛ wo odiyifoɔ agyeman mepaakyɛ wɔ agye so ɛkyɛn kurom ɛhɔ na yɛne Nyankopɔn diyifoɔ ɛdi ahyia ɛyɛ kwasia da biara ɛna mepaakyɛ wokua da biara mepaakyɛ Chinafoɔ asase na ɔmagye no ɛkyɛn kurom no
Odifo Ajima Benjamin wasi Onyankopɔn asɔre dan kɛseɛ no wo de ɔkasa ɛkyɛn kurom ɛhɔ na yɛdi Nyankopɔn odifo edi ahyia ɛyɛ kwasia da bia ɛna mepaacho ukwa da bia mepaacho China for asase na ɔmagye no ɛkyɛn kurom Odifo Ajima Benjamin wasi Onyankopɔn asɔre dan kɛseɛ no wo de ɔkasa Brother for the winning baby China for no assassin. A honor you would D for Ajima or this officer who would D for Ajima Dia and need you book us and need you book us, but you bet me first alive. So person who now put 594 0541 sorry 4111 would D for Ajima. So person pass all dying Cassiano above cry any one more better. A one in Yankupon Tifon, a patch will need you or Mepacho, Oboni and Nidia Council. I said him deep I said, you will defraud my some counting. You move to me or the to me or the Amano. And to your brave moon, young child, Yakuaka a dance here. Jenny Yankupon Namnoso. Was and who are dance ye be? A dance and your battle at Dawson be brave. Nemu asasi ni yanko hwe ba akodi mra ni enhwe di odifo agema ni yanko pon nam so eyo na wiye bayi abra wanje hwe yemu afode mfa hu obro adwene ne ntiase so ya na yeda ni yanko pon ase so na modom ne hu obro so na wadom ni difo a otise na ka asasi nke be yedai asofo adifo etwa ya be Nanso wada modifo agyeman so to de adum ni nyina mu ye nya no kwa ye nya no kwa ye nto for menu abese senka Kristo ansomawa kasabre nkone mobrofo kayade aguna nimu ase ne sanse yasoma wonti no Kristo namoso ayi animguase ananka eba no so ayi afiri hono mi wro se Kristo nkoso anu onye okese onamidi for menu abese 2017 mu okwaya asabia okwaya ne yakache ne se ni kidney chimati aba ho ne saa chimati aba ho no say chimati aba na aba ho no mo so wonya yade pa wo kidney mu enti ene mampa e bonkoso ane no so onamidi fo minu aba so mo de to aduro so omo ye na duro ye dai ankosi aga eti o hyase se ana e hyase se ne na ase honhono o de kire okra se ena amane na ase honhono fe nso ne hu dano ohuna mane yade bebre na eda adi woni nipaduam doctor for no se saade na ofa mu ne ntia ana sa yade na wanya ne ntia na yewura ubo wunyankopon din onyamidi fo ubo wunyankopon din mi wura me se ubo wunyankopon din awura de ba chewu minu ba di adanse se yewura ubo wunyankopon din na wo sere ma no onyamidi fo minu ba se ampani ampani ampa wunyankopon akwa yi yade na firi nipadua no onyamidi fo minu ba se wunyankopon akwa yi yade na firi nipadua no awurade ba chewu minu ba sori gina ho miwura adanse edi kan no so ba wanim na na ase ahoro miwura ne na ase no na atwetwen no onyamidi fo ne na ase no ana atwetwen no awurade ba chewu onyamidi fo de to so no se o se ne hu na na edwa no no bibi wo phone no so pato facha camera no miwura ne na ase no na honhona pa na honhono pa
amen biwura ne nasana na ho Makwaba is at about Righteous TV so. Makwaba at about Righteous TV so. TV one was well, number T for Ajamai so. But being or my Ghana. Yet do T for Ajamai Uncle was. O share a dance ya, a coco share a brother and empty as yes. Say a nipa and kidney 2017. What you say, my passion, only when you go deep with any year. And the doctors confirm we say the kidney say. Ada say the baby had for flash. Na say you say the for kidney ne bo enya boketwa. Ya no cry try and lack. A bit me so be you bit me you. Na so bra ye nua ba ni won ko tifu eti ehia. A bra den enti aseso. Oh. 21st century. 21st century, any prayer, any or tiny tumaya, a deep for your software. Yes, kidney one car. Where they say for deep for your bed, what they are. No question. And what they say, me pass o shade o nam odi fo agema so a oye maye na eburu adwene nti ase se kidney yabe enough of nessa na impopra doctors wo obesaw no enyamra tenten enyamra ketwa it take it long and sometimes what you know ayaresa na so we go see 2 weeks kidney doctor determine say 2017 and I even about the say oni erodi fo agema that no erodi fo agema ni ehia o ebra akonya ba ya otu na mo ni erodi fo agema be di ehia onya akonya ko ti fo 2 weeks kidney ya ne sie tu afi ni bediem sie tu fi ni moja mu ni ya sida mo di fo agema ya nkopon aha no mo na keka se erodi fo agema di aha no keka se ke erodi fo agema di yeji esanse asasi so ba asasi so no be yourself anaji fo no kretu anaso fa ya sato mo enu no no di yeyi se di egu ye di fo no mo asasi so se di egu asofo no mo asasi so sa na ekoso asasi so na ye de ne brei mu di fo agema de ne de ne ntesa se ewurade na mo so e se ni panyarewa na ye kwa ya ne to da me twene ho amenti ase se nyankopon di fo enti won pesika enne Ghana Embranti nyine prisika obetimi ku ni ade ko pesika sofo timi ko tuoduru sikanti no de ye yakoko atuma na so na modifo agema so na se we nu nyina wo so de adom enka ha na ko yakoko difo ko di bedidi ko di beyeji enti ye do difo agema yakoko ase sa aye ne pani na gina na da de yakoko na mo so na de obro adwene nti ase so eda na da you free o difo agema to ani eda ye di try you papa 21st century any bread and one year a come na meduma a deep for near sofo yi obi kidney die sanka odi faji ba meduma yi if say kidney die saya yo be to so a da pacho so ya japade kwa de kase koton ne first cabra se ne be ya ubetuma nyam kwa me so wa to so kese a odi be kwa koton if say so as for kase o as for kase bi say ya odi obi ya into be plon into odi fadman be de eda to de do en semne dos kidney na yankopon da de so odi adom ye yen say etimi nya hwe ye didi nkwa na asase wa twese ebi dangerous pa ye da odi fo agema yankopon ye be de ne odi fo agema yankopon ne mu modi na mitifo so ene me yehu yankopon asidanka odi fo agema yankopon actually eda won into odi fo on first kani bre any combi mbe ni nyame djuma no nemu odi ojo ni an brase na odi fresh roman no atene sa kidney problem eda na fomo o ko hospital na ko ti amanfo problem so mu namu enam kidney and so obeshi away from 2017 sasa time no scan kwa ye o and so ni bi na mpacho obeshi away die no oye die no okiai na die no otoma o de man kwase de ni nyankopon na sensitie ye da ye we nyankopon ase amen ye da ye rodi fa agema nyankopon ase enu anu nya hwefo a mo hwe Righteous TV
die awurade nam ne diifoɔ so ɛyɛ no deɛ yɛ na ɛborɔ adwene ne nte aseɛ so mekyerɛ mi de odiifoɔ akyɛ man die ne nyankopɔn nam no so a ɔyɔ ɛborɔ adwene ne nte aseɛ so wɛnum nyinaa nyankopɔn odiifoɔ mfa mpo bi akaprɛ wo wɛnum nyinaa nyankopɔn odiifoɔ ɛmfa nyegye obi asika wo wɛnum nyinaa nyankopɔn odiifoɔ wɔntɔn ho items wɔntɔn ho akadeɛ yɛmu nyankopɔn nam so de dɔm yɛ kwa na ne yɛ ne nyankopɔn ase yɛ dɔ wura yesu ase sɛ wie yɛ ma yi na nka yɛbɛyɛ tɛn sɛ yɛ deɛ wɔnam ɔtɔm ne ahumɔborɔ so na ɔnam tiifoɔ so baabi ɛbɛduru yɛ nida so asa no ɔnam diifoɔ mekyerɛ odiifoɔ agyema so na wadoma hu yɛmmɔbɔ ɛda wohwɛ yɛ nua bɛn ne nan sɛ ɛsi ahohono ataataya yɛ nua bɛn no mu sɛ ne nida so asa dɔkta kaa sɛ yɛwo ne sika na kyerɛ kɔfie kɔwu no no wokɔ fie akɔakɔakɔ ɛnti sɛ woanhyɛ nyankopɔn tumi ne ne honhoma wokɔ akɔakɔwu direct na ɛda mpatwɛ wo saa tam no koraa dɔkta adiclare wɔ a saa yare wei bɛtɔɔ so adane wɔ adwendwene a w'ani da so asa no na wayɛ sɛ wopɛ sɔfo bi a na odiifoɔ nkyɛn akɔa ama no aboa wo ka kyerɛ wo koraa kɔtena fie kakra a wɔn ho dididi yɛ wuyi a anka mfa so nyankopɔn diifoɔ yi anigye no obuo kwan so na kyerɛ kwan ɛwɔ kumase adwo so ɛkyɛn kurom ɛhɔ na nyankopɔn diifoɔ yi wɔ sɛ wopɛ sɛ wɔne nyankopɔn diifoɔ yi di ahyia a ɛpaakyɛ w'ani die mu ɔwɔ kumase adwo so ɛkyɛn kurom ɛhɔ na nyankopɔn diifoɔ no ɔwɔ kwasia da biara ɛnu onyankopɔn diifoɔ no di ahyia ɛna mepaakyɛ nkoa da biara so ɛnu onyankopɔn diifoɔ no di ahyia mepaakyɛ w'ani die mu duru ɛkyɛn kurom a wɔsɛ chinafoɔ no asase no a diifoɔ bi abababa bi si asɔredan kɛseɛ no diifoɔ bi ababa bi si asɔredan kɛseɛ no ɛsiane sɛ onyankopɔn diifoɔ no ɔbaa hɔnom no ɛnkyɛe ɔbaa ɛkyɛn kurom nkyɛe nti wode woduru chinafoɔ no hɔnom a wo se baabi a diifoɔ bi ababa asase yi so yɛn nyinaa saa ne yɛnim no yɛkɔ asɔre nyinaa sɛ yareɛ bɛtɔɔ bi so sɛ ya ɛna nka odiifoɔ kora hwɛ anisoade mu no a wɔwɔ hyiadan kakraka yi a wɔsi hwɛ adwuma a wɔredi ma ne nyankopɔn tv station wanwaso a wabi nti obi aba na kidney na odiifoɔ ka kyerɛ sɛ ɛnam tv ne hyiadan a yɛyɛ nti ɛyɛ ano abɛba afɔre 20 million a kae asase so tefoɔ no yɛnyɛ nim sɛ yɛ nɔɔma a saa na nyankopɔn adwuma no obiara yɛ no ɛfisɛ wɔde kɔboa tv nanso odiifoɔ agyema benjamin baeɛ bɛdeɛ ɔma yɛhu sɛ nyankopɔn na ɔsomaa no wɔde ahyɛdeɛ bi ato no so ahyɛdeɛ bi ato no so ɛna ɛwɔ mmara nim dada ansa na odiifoɔ agyema yɛda ne nyankopɔn ase anuanom ne ahwɛfoɔ a mohwɛ righteous tv nyankopɔn diifoɔ no yɛ ne nyankopɔn nam no so a ɔyɔ no yɛ a ne borɔ yɛadwene ne yɛnte aseɛ so yɛ a ne borɔ yɛadwene ne yɛnte aseɛ so ti mepaakyɛw yɛ sɛ ɛkɔ adanse yɛtɔ so mmienu na wode hwɛ sɛdeɛ siteɛ adanse yɛtɔ so mmienu sɛ ɔnam ne diifoɔ mekyerɛ odiifoɔ agyemae so a ɔyɔ ma yɛ ne abda papa yi hwehwɛ sika ɔnhwehwɛ hwee tumi nyinaa akyi no awurade nam no so de dɔm yɛ kwa mepaakyɛw yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ ma anidie kwan so Papa mpakyɛw me ba yɛn nka wo a bɛɛ 4 months kɔ wode akora bi gyina wo a ɛwɔ sɛ wotumi gyina wo naa so ɛso wɔnyɛ ɔkɔ 7 months wode ne gyina wo a ɛntimi ne mpakyɛw me wode ne gyina hɔ a wontimi nyina hɔ sɛ wo a wosɔre mede no agyina hɔ no wobɛgyina hɔ wate Sumana mame wasumana mawo sana wasumana mawapia ye wasumana masasino wasumano eyampo wasumano aye odi fati medie wasumana mamio wasuma na mawo odi fati mapentame wasuma na mawapia je wasuma na masasino wasumano eyampo wasumano
ɔnokwafo yewura wo na awie brem yɛhwɛ wasuawo wɔte ni a yɛsua no awie yɛbrem mu yewura Kristo wɔnyɛ ɔkɛseɛ paa onyamedifo sɔfo maame yɛsɔfo maame ketewani yewura sɔfo maame se ɔhwɛ deɛ yewura difo agyema benjamin wo nyankopɔn ayɛ ama na ɛboro na dwene ne nte aseɛ so onyamedifo ɔse na bɔfrɛ yi ɔse da bɛn na obenya abosome nso tacho nyambo ɔkyena nyamboa ɔkyena okay ɛda twas atro me da ase nyame yɛ atom a ɔkyena na obenya abosome maako nson yewura na sɔfo maame se deɛ na ohunu wɔ ne ba no ho ne sɛ enka akwadaa deɛ nkofiri abosome num korɔ no na abosome nan korɔ no wɔyɛ ahye bi kyerɛ wo ma ehunu sɛ onyanante a ɔbɛnante onyamirika kora obetu nanso ne bɛyi yewura ɔsɛ wɔn deɛ saa ensesan ne saa ensenkyerɛne no na ohunu bi wɔ ne bɛyi ho onyamedifo nanu kuada sɔfo maame ba asɔre awurade bɛtew yewura ɔbaeɛ ɛna akwanya baa sɛ ɔmo yareɛ wa ɔhaw amaneɛ bi bra na onyamedifo ɛnsrɛma wo sɔfo maame bɛdii laanom yewura duru no so no wɔkaa sɛ n'abɔfra yi onyina hɔ da sɛ ɔsɔ ne ɔno ne maame sɛdeɛ ne maame ayɛ ni onye bi saa da abɔfra no ɛyɛ emusubɔ kɛse akora so ɔbɛyɛ abɔfra no saa onyina no apoapoa ne nan no yewura sɔfo maame ka kyerɛ wo ne yewura yɛnyina yɛnim asɛm deɛ hu ya no sɛ ɔdo nsa to abɔfra yi so asɛm a woka yewura yɛ ante abɔfra a ɔntimi mfa no nan sɛ ɛnka fam no ɛne ɔgyina hɔ no mɛbɔɔde akyerɛ ama me nyame mɛbɔɔde akyerɛ ama Jesus medeɛ mɛbɔɔde na ɔmɛbɔɔde ni yesu mɛbɔɔde akyerɛ ama onyame ayɛ ama me mɛbɔɔde akyerɛ ama onyame ayɛ bi ama mɛbɔɔde akyerɛ onyame ayɛ bi ama mɛbɔɔde akyerɛ ama onyame ayɛ bi ama mɛbɔɔde akyerɛ ama mira yesu ayɛ bi ama me mɛbɔɔde akyerɛ ama nyame ayɛ bi ama yɛnsida yɛkamfo ɔbɛpa ne wɔ mene so ayɛ bi ama me yɛnsida na yɛnsida yɛ onyame wayɛ bi ama yɛ no yɛnsida yɛkamfo meda me wura yesu ase amen wakyɛ ɔtena ase meda me wura yesu ase amen sɛ wahyɛ ne deɛ nomonyam wɔ abɔfra yi berɛ amen ɔn sɛ abɔfra no wagyina hɔ akyɛ patramira ɛyɛ abɔfra bi kora anka wɔ su nokwasɛm mehu neɛ menka nokwasɛm wakyɛ ɔtena ase amen ɛna no nkua da yi patran na ne maame se 7 months patran ɛkyena yɛ 7 months patramira wɔde ne wo no wo nsɔ ne nsama ne nyinaa hɔ da patramira maka dɔ sɛ asase yi so obiara nkɔ ne ne haw nokwasɛm ɛnam sɔ abɔfra ne nan patran ɛmde me nsa kaa ne sisi patran yesu ne ma wo so abɔ wuram amen ahoɔden abɔ wuram amen me wura yesu mehu neɛ menka nokwasɛm wura patɔ sɛ na nokwara mohu no patran akora bi kora mese sɛ dɛ wɔhyɛ adanse ase ade gyina hɔ nkuo su patramira ɛsɛ wotumi sɛ ne wɔnya nyina hɔ a ne wɔbɛgyina wobɛgyina hɔ mmom biribi na na ɛwe no nokwasɛm mira nokwasɛm ahoɔden foforɔ bi aba ne mu amen dompa a na ayɛ mmerɛ no ayɛ amen ɛntini nɛ patran wote yɛda odiifo agyema nyankopɔn ase yɛda odiifo agyema nyankopɔn ase yɛda yɛwura yesu ase sɛ berɛ mu ɔnam ne tiifoɔ so na wohyɛ adanse yɛboro ado ne nteaseɛ so sɛ ɔhwɛ me deɛ ɔtie yɛ wohwɛ tumidi a
nyankopɔn odiifo ni nyankopɔn nam no so a ɛna na ɔsɛ ɔnam asoma yɛpɛn sɛ ɔnam odiifo agyema nsa so ɔnam n'anum kasayɛ so na fa ahodeɛ ne ɔgyɛ ne adansi di adeɛ tiatia odiifo agyema yɛ ne yɛda ne nyankopɔn ase odiifo agyema yɛ ne yɛda ne nyankopɔn ase sɛ yɛhwɛ adanse ɛbaa yɛyɛ a ɔdɔfo a wɔfi a wɔ a wɔhwɛ bisa ho sɛ hene fa na wie bɛsi abrawo ntɔ hwee ɔntua hwee nanso ɔnam nyankopɔn odiifo yi so ɛdom wɔ ayɛ hɔ a awie ma yɛ ne yɛnna yɛwura yesu ase yɛ a yɛda wɔwura yesu ase yi ɛsiane sɛ ha na nka yɛbɛbɔ ka kɛseɛ mɛsɛ onyankopɔn odiifo yi anigye ne ɔbuo kwan so n'akyiri akwan ɛwɔ kumase adwo so kumase adwo so kumase adwo so ɛkyɛn kurom ɛhɔ na onyankopɔn odiifoɔ no ɔwɔ wayare ɔmaame woo no 7 months ɔsoro mu a abɔfra no nyinaa ɔda ɛda wohwɛ adanseɛ wei a wosan ho sɛ abrɛ saa nneɛma wei so akadeɛ prayer items mpaebɔ akadeɛ wosusu sɛ nka maame ne papa no ka dodoɔ sɛ na kɛda kɔmbɛtɔ ɛda wedeɛ sɛ gye sɛ akadeɛ no deɛ wɔwɔ bia wotɔ bi ɛfisɛ wodeɛ commitment se wonya hu deɛ ɛbɛgye no ɛda yɛda yɛwura yesu ase yi deɛ nti a meka saa ne sɛ adanseɛ wie na mmom ɛnwanwa na ɛnyɛ nwanwa ada yesu kristo kaa sɛ sɛ yɛdi ne mmara ne n'ahyɛdeɛ so a yɛbɛyɛ nneɛma ɛkɛseɛ ɛkyɛn wei da ko nti ɛyɛ no odiifoɔ kaa sɛ wɔ sɛ yɛhu yesu yɛnhwɛ no yɛhu no sɛ wɔamfa mfiri so fɛ koraa ne sɛ nyankopɔn odiifoɔ yi ɔsra ma abɔfra no wonte n'ano sɛ nyankopɔn odiifoɔ ne kasa wo na mmom ɔde ne nsa no ɛne so abɔfra no koto bi si na ɔbɛsɛbɛsɛ n'ano wobisa ho sɛ na kyɛnka baabi a break and go nanso moadiɛ yɛnti nyankopɔn odiifoɔ no anim mpo nanso na nyankopɔn wɔ ahunu mu wɔ hunu atena kwane na ɔdi bi ka baabaabaaba bɛyɛ na ɛda hwɛ adeɛ koraa hwɛ tumi yɛka tumi asɛm sɛ hwɛ sɔfo poku ne ba wɔsɛ ɔtumi de ne nan kakraka no ɛsi ne ba no naa so pɛ sɛ ɔnim sɛ ɔde sisi so a ɛbɛtene patɛ ɔyɛ sɔfo ketewa o na ɛdɛ no wantumi ansa yareɛ no ama ne ba no anante nokwasɛ ɛda wonim sɛ abɔfra yi yare 7 months ɔnyina adam nanso mmerɛ a onyankopɔn odiifoɔ ɔmaame no ɔpapa ɛnya akwanya nyankopɔn odiifoɔ nde ne nsa ka no wonim sɛ 7 months abɔfra no ɛntimi nyina hɔ da da nyankopɔn odiifoɔ yi nsa ka abɔfra no adeɛ kyee yɛ na abɔfra no ɛtumi gyina adeɛ kyee yɛ wo ɛne onyankopɔn ɛnam diifoɔ so ama abɔfra no agyina enti sɛ nka wei sei ɛda wosusu sɛ ɛdeɛ baade paa na nka sɔfo ɛyɛ sɔfo kofuɔ no so yɛ nyankopɔn odiifoɔ abɔfra wɔtrɛ ne nimdeɛ ne ne nyansa wɔkyerɛ sɛ baabi a papa yi panyini wɔwu yi ɔno de ne nan ɛsisi abɔfra nti wɔpɛ sɛ ɔfɔ so wɔtene mu ɛda mpakye o yareɛ sɛdeɛ ɛsi tiɛ no ansa na obi de ne yareɛ bi firi abɔnten abɛka kyerɛ wo no na yareɛ no awe no kyɛ adeɛ no awe no kyɛ a wɔyɛ wo biribiaa a wɔde nimdeɛ ne nyansa biaa yɛ biaa nyɛ yie ɛda ne sɛ baabi a waduhu sɛ baabi wapem enti gye sɛ wɔkɔ obi a ɔkyerɛ no nokwafoɔ bi a watene ne sɛ nyankopɔn asoma no ɔyɛ nokwafoɔ ɔnhwehwɛ ne hwee nkɔyɛ emergency sɛ saa yareɛ wei deɛ gye sɛ ɔkɔ ɔtua 10 million ansa na wakɔ consultation dabi wonkɔtwa hwee wonkɔyɛ hwee ɛnso hwɛ da koro ɛna nabɔfra yi agyina a ɛnɛ wɔnante kɔ bɛba biaa wantwa hwee wantɔ hwee wampere hwee wekyɛ sɛ yɛwɔ odiifoɔ adwuma ɔyɛ nokwafoɔ papa ɛfiri sɛ nabɔfra no sɔfo puku enti sɔfo puku nim deɛ ne wura teɛ sɔfo puku nim deɛ ne wura teɛ ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ wohwɛ adanse yi a yɛbɔɔ yi ya ɛboro adwene ne nteaseɛ so ɛboro adwene ne nteaseɛ so sɛ nyankopɔn odiifoɔ abɔfra 7 months ɔntimi nyinaa abɔfra deɛ nkɛhu yei kaakyɛ 3 months ɛkɔ anaa 5 months 4 months wobɛhu sɛ na ɔmaame sɛ wotumi ma wotumi gyina weidie wɔntimi nanso nyankopɔn odiifoɔ yi nsa bɛkaa no abɔfra no adeɛ kyee abɔfra ntimi asɔdeɛ gyina wekyɛ sɛ yɛwɔ odiifoɔ agyema nyankopɔn nam so ɛdom bo asase papa ɔdom bo asase mɛpa sɛ onyankopɔn odiifoɔ yi n'akyiri akwan ɛwɔ kumase adwo so kumase adwo so ɛkyɛn kurom kumase adwo so ɛkyɛn kurom
mepacho wo eche kuruma wo China for ne land na difu bi ababa bi si asori dan kese no samna dance yem so yemna dance yem so se onam difu so ye oye eda odifu adwuma benjamin so say e betra awon awade ne nsɛnkyerɛnne deɛ yɛka bebree ɛda asa sɛ yɛka sɛ yɛka nneɛma a nyankopɔn nam odiifoɔ so yɛma asase no so asase no te so a kyɛ sɛ wobɛdwene wɔn a wonte ase de biara wɔ deɛ wɔyɛ de biara ɛnso ɔmfa aniberɛ ani sikaniberɛ ne kɔm bi ɛnyɛ nyamedwuma hwɛ asɔredan kɛseɛ adaa wokan asɔredan kɛseɛ deɛ ɛnyɛ sika kɛseɛ wu nti deɛ na esi wɔn kwan sɛ ɔbɛka sɛ nipa mbɛboa na wɔmfa nkosi asɔredan mpakyɛ ogyigyi sika si asɔredan ebire mi mpakyɛ wɔn ani diem yɛtwa yɛn ho aba kɔso ama kasamfoni no ɛna hɔ a yɛtwa yɛn ho aba kɔso ama wɔ kasamfoni no ani die no obuo kwan so kɔso ama no na wɔ nyankopɔn tiifoɔ no ɔba bi du ha no mo live kama to yɛm adisini moja umi omo ibaba no moja ekwa moja no aye mama sheshe radia afọ no me was onyame asidan ka odi osuma moja tumi e papa no moja ya ekwa adisini moja tumi moja no ayemi e mama mani irano moja tumi awari moja no ekwa adisini moja no ayemi mama mi papa no moja mi papa no moja adisi moja no ifajanya mini moja moja no ayemi mama yesu kone ko esentia bako ensafo kamile milikai nanu abusia bia ni efi wadalisi moja na toye eno di fajma ya oteni ni esi mira moja no ayemi mama ya no moja iranu moja ogota moja iranu moja tabari moja no ayemi mama mad unamwambia Yesu ni moja Yesu ni moja ya moja danso moja no ayemi mama ya moja kare moja ba kupele kimeni paka sana moja no maso moja we na bofo ni kuru abesa moja ni hia ya moja tasebie Yesu ni moja Yesu ni moja Yesu ni moja ni baba lo moja Yesu moja moja no ayemi Yesu ni moja Yesu ni moja Yesu ni moja Yesu ni moja Yesu ni moja
So say, on number of mobros must Amen. Radin Sham. Na onom. And we and when you come in Yanko. Amen. Say Osama Yakoyabi. Now the American say, so Yakopon Yakon na Akonyabi say ba. Adiaba Hope. And a gentleman upon their shame is a water for assassins. And no young mobile. And then I don't get to what and is a young upon a homes and Saka. Now, Sado any mobile acran. I dare back on the set is Sadi and Enso. As soon as baby as soon. I did ya. Or don't near the acran. Okre bia ma ho kwan a itumi gye ne nkwa amen zana no mi Yesu Kristo kan se bi se nipa nya wiase no nyina na ohre ne kra mfa so bi anya die na se okra baako onya nkwagye no ena from 18 ndi di ode ma amene bo se kakra no okra bia o man ho kwan no so ne nsa etumi ka da nkwa ye die ewo amen na eno da nche ya meja no Nyankopon na ho mobro so na ho den ne nsenche ne de ende makase enipa no ehumene ne adansefo enipa ne ehumene ommomone adansefo timida me Nyankopon chasefo ase na ade ba kwa American se Onyankopon odifo agema nipa bebree no omonnim ba bia mfiri ene ba bia mani kire no ayi nipa nti se omahunu se yehowa na osofu bi aba no oya asore de osofu bi ba no oya asore ya yinim se sana abaso yehowa no difu bi aba no oya asore yinim se sana aye de abaso difu adwuman me ntesa so me ntesa me de ne yesa me de Onyankopon na ho mobro so na me bo hye so ena ode na sempa asumame ode na sempa asumame ende me de no ntese de o man ni nipa adwene kire wo era de ba ko a ndobi wo a ebi obete se odifu ageman ebi a o kan asem na abonsa kwente se ohunu asore no ohunu adiifo no nje ye normal mesi izo Nyankopon boss na sase na mi wa Yesu so me ene wayi ni bodi a kire me na honhom so ene wasoma me me madwuma no eye soma na se me yetrofo a anka no ma mode mari hunu nyina anka mo fa mo ne nyade e hunu ni bo metim na me kasa anka no ma mode mari hunu nyina anka mo hunu saada etime madwuma no Onyankopon wasoma me nipa manche awie biri sene ne bo hyeche amen edobo wa o se ya o nze o asore na asofo ye asore na ba ena nsoso no uye bi ende de me ma kwan ni adwuma o de ma me ne tie no asofo bi ntimi nye difo bi ntimi enye makato se asem kra meka masem a meka odopa obehwe Ghana nyina obekọ Nigeria nyina masem ye baako amen masem ne asofo ne asafo no de nso ye de edem ene na nipa bi omunni mi to munte
aseɛ ɛyɛ obinom sɛ ase bi a Bible sɛ yɛ ana mafa na masua na meka ho asɛm de kyerɛ nkurɔfoɔ saa deɛ asɛ ne nka asɔfoɔ ne asɛpakafoɔ ne nkurɔfoɔ yɛbɛto wɔ mu ka obi yɛ yɛ deɛ ɛyɛ enti Israel Nyankopɔn nam na ho mmɔborɔ so ɛna ɔbaa me nsra na mewura Yesu Kristo bɔ hyɛ so na wasoma me nipa ma nkyɛn awie bere sɛ nipa ma kwan akyea yɔna me so sɛdeɛ bɛyɛ nipa bɛhunu sɛneɛ ɛtwa sɛ ɔfa na Onyankopɔn atempɔn tene wɔ n'anim ɛdi na maka sɛ adanse a mobɔ ne deɛ mɔka nyinaa no wohwɛ mu a ɛda ahoɔden ne tumidie ɛna fam ahoɔden ne tumidie sɛ ahoɔden ne tumidie da fam a anka ɔsɔfo bia ne wɔ bɛkɔ akɔdi aduro ɔn sɛ deɛ ma asɔfo no kɔdi aduro yɛ sɛ asɔre no a wɔyɛ no awadeɛ bɛyɛ deɛ bɛda adi ɛbɛsi no ne sɛ nti ne kɔdi aduro bɛtaa deɛ na awadeɛ ne ahoɔden firi mu ba ɛyɛ uncountable ɛbɛ amɛka sɛ Ghana ɔsɔfo bia ne odiyifoɔ bia ne hɔ a yɛda wobɛtumi de Onyankopɔn honhom abɛtwa me mpoa ɔdeɛ ɔpaa sɛ Onyame honhom bɛtwa me mpoa to nsuo nyinaa to bi ne to samena nyinaa yɛ ɛto bi na to ɔyere nyinaa yɛ deɛ ɛto gu na to bibiduro nyinaa so yɛ deɛ ɛto gu ne fa wo nsa se fa bra eti yɛ ka Onyankopɔn honhom tumi ne n'ahoɔden a ɔnam ɔmmɔborɔ so ɔde ama me kwa na me baabi a ɔnam na mmɔborɔ so ɔde maa me no ɛna ma yɛm hyehye me sɛdeɛ waka akyerɛ me no mɛto mmara ɛnyɛ saa da ahoɔden ne nsɛnkyerɛnne ɔde ama me saa ahoɔdenneɛ no kasika a mede bɛgye wɔ man nkanya agorɔ wei nkanya me adom ɔkyena kwasi yɛbɛyɛ asɔre ka Ghana ma yɛhunu amane ade nti a anneɛma a ɛkokyia nnipa no deɛ nnipa no mu a nnipa ɔgyeɛ no nka ɔma me ho tumi ne ahoɔden a mɛtumi de agye nnipa nti gɛne wansɛ wo ba a TV na yɛbie yɛtua ka na yɛaka kyerɛ sɛ bɛbɔ ho deɛ afɔdeɛ mesi me wura Yesu Kristo mu no ɛnim saa ɛnim saa sɛ obi bɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn na akɔ akɔnya ahoɔden a agye sɛ ɔbɔ afɔdeɛ ansa diifoɔ bi na atwa atoɔ sɔfo bi na atwa atoɔ ne nyinaa yɛ bɔnsam hyehyɛeɛ a bɛma nnipa awura firi Israel Nyankopɔn ne nipa abu Awurade animtia ne nipa ntimi ni adanse ntia me sɛ odiifoɔ agyeman ahoɔden ne ahoɔden ne nsɛnkyerɛnne a yɛresa ne tumidie awufoɔ sɔre buafoɔ sɔre a odiifoɔ agyeman gye yɛ nsɛm sika ansa yɛ amɛka sɛ the righteous seed Onyankopɔn na wɔdom so ɛba yɛ ɛyɛ Onyankopɔn sɛdeɛ ɔfa no so sa nyarewa no ɛnyɛ ne ɔfoɔ no sɛdeɛ saa nsɛnkyerɛnne te no saa na righteous seed so yɛ nsɛnkyerɛnne because all already madwuma te a guarantee bi sɛ deɛ kɛrɛ yɛnkɛnyɛ de ka yɛnka ho aha yɛ righteous city baabi a yɛwɔ yɛ righteous city Onyankopɔn ne tenene ahenkuro wasoma me sɛ mɛma tenene so wɔ awoɔ ntoatoaso yi tenene no asɔfoɔ no si ni hɔ adiifoɔ no si ni hɔ asɛpakafoɔ si ni hɔ ɔsɛ me mɛma so nti ɔde tenene akyerɛ me ɔde tenene akyerɛ me te sɛ akonnwa yi nti mmemmene mu tenene ɔde tenene akyerɛ me sɛ kamera esisi yɛn anim yi nti mmemmene mu tenene ɔde tenene akyerɛ me sɛ deɛ Twerɛsɛm Bible yi ti ɔn sɛ Twerɛsɛm no mmara wei no emu na kasa tenene ne wɔ but wakyerɛ me kasa na yɛ tenene adekode a tenene ne yɛ esi a wɔte sɛ maka sɛ sika yɛ kasa but sɛ mɛmo ɔhu sika na yɛ kasa na kyerɛ me biribi na kyerɛ wo saa na tenene no ɛte de ha yɛ righteous city ɛsɛ baka tɔ sɛ hwɛ ahoɔden ne anigye a mede ka tenene ɛbɛyɛ dɛ na ɛbɛyi awɔ ntoatoa so ayɛ tim dɛda wobɛtumi aka tenene ahoahoa wo ɔtenema mu w'ani agye wɔ tenene mu ɛnneɛma a ɛkɔ so bebrebe agye sɛ ɔde firi soro ama wansa nti awɔ ntoatoa so yi no ɛmfa wo ne obi mfie ɛne nna a wabɛdi no asase wei so ɔde tenene akyerɛ no tenene na mewura Yesu Kristo kaa sɛ yɛnkɔhwehwɛ no
o do ka se enko hwe me odi fa dwuma oyi ne di akyere na se me boa me si me madwuma ne kyere ese awode ne se ekyere akwan ayira afi asasi so se de Yesu Kristo no ayira ese nipa de ona twene ena Yesu Kristo but uko school na syllabus na Ghana education de ba se wa amfa ye no so na so de wa dwene ena be ko school na wo be feel abibia teacher ni betimi de syllabus no e wo muse bia agree ko so ali me se de bia me kai e wo muse what is shifting cultivation syllabus ana no na Ghana education dia de aba na so say also ya kula work school what is shifting cultivation also say the table and chair as a shifting cultivation no wa anyo wa ma anu muaye but also wakotwere table and chair enye no muaye we bia eno ye number 1 shifting cultivation number 1 kira de kodie na so akobo number 2 table and chair o ye say wa dwene ade ko school ne be wie say ne se sa na asafo aye nipa de o ma dwene asofo e de o ma dwene edifo de o ma dwene na de ya na ehunu se o mo wia no Nyankopon de atwa atoro abata ho o mu nim se o bebu ho aten nyame di no mo di twa makato se me se o Nyankopon so me era o betimi aboni pa be me ensan ye de a kire wo number 1 o mampani da akofo ne boa yenye ne sa ena nkremufo panyine no malam chief imam ono yenye ne sa on se yehunu se asasi kru a watena so ache ne di brena wonye ntie mfa ne nyede yi eni agro na penturizo Nyankopon on se ni panim de wo efom wo awurade ye di nyame di agro iti asofo na fa Nyankopon agro nti ade bia odi Nyankopon din eye na agro so no Nyankopon ye mfani ni agro esa mofra mo mu wona enyi na cheka kire bi empenfo a me kan wade benya 120 years na 120 years Nyankopon nanim fi hia se enso Nyankopon no abrantie so da baba wo so no de awurade di agro do asoma me se do Nyankopon wo me de di agro a che no memra me kan kira mana me se osani die amen na nidie ni free ne konkon ye ni surom amen kakra bi omoye mo agenti mudi omuni no e de na mudi di omuni mo hwese mo anu tra wo mo hwese mo nye mo mfo mo nim entwitwiri fom enkempentli ze Nyankopon edi medawo Nyankopon ase amen enumre ade ase ene me yese be pontempa na madanse ne fa brega ade me kan se mo ka se me ba ne de yese me ba amen yese ba ti Nyankopon ya adom a o china nipa bi opeso ni mi hye obetimi ma hia amen me de me ha do ni mi hia no me se Kristo me no fa me so aboa madwuma ene de me ye me se ebi ni ho madwuma ne ye me ye ebe nya de eni ho eze Nyankopon ho ni tumi wo so wonsa me nsa we yo sei eni ya me de kase ya na ajanu Nyankopon na no so no de ye anwade ene nsechere ne anwode ne ndi me ha me ho ido pesu gunu yuade a oboss nya sase na onye ho me ma ne kra wo na kwan nyina mu ochina obetimi ni machia amen na eno biri wani mu do pese ohunu Nyankopon na koma to ne yam ono mse asase yesu eda ade bia nipa e wa asase so hia me nipa ni hia ho boafo ade bia wa asase so ehu hia me nipa wa nya ho boafo a ebe de se ubetimi edi sa ade ni mu enkunim asebe ikura minchiri mediasi minchiri mediasi
na ɛkɔ baabi bebree mi nkyerɛ mu deɛ ɔwɔ aso ɔde ɔmfa na ɔnwene wei no nko a ɔmenkyerɛ mu nti ɔno ɔdwene ho a ɔnte ase na ɛkyina no deɛ ma kɛn ɔbɛhunu no wate no nya so mfa so maka kyerɛ da mɛse kasa ne da hɔ sɛ obiara ntene no ɔsɛ memmra na mɛyi mfiri hɔ agye sɛ deɛ waka ne ho ntam sɛ ɔmfa nyankopɔn nyɛ hwee wɔ n'ani so kasa ne da hɔ sɛ obiara ntene ɔsɛ mɛyi mfiri hɔ na mma nipa wo no sɛ onyankopɔn nnipa gye no a sɛ ɔtene no yɛwɔ neɛ ɛwɔ hɔ a wobɛtumi nam so na watene yɛwɔ neɛ ɛwɔ hɔ a wobɛtumi na wanam so na wode atene ɛde nyame yɛ adom a yɛbɛhyia na kasa obiara ntene no ɛyɛ me dɛ sɛ nnipa ɛhyɛ aseɛ baa me nkyɛn saa kasa no ɛto atwa yɛde yɛ ɔma no na nkɛntimi nsi da sɛ wobɛtena asase wɔ sum aka sɛ obi tene anaasɛ daabi ɛdeɛ wonim sɛ de koraa de yɛ akyiwadeɛ de ma mo bɛsɛ sɛ nnipa ɛbaa me nkyɛn deɛ saa kasa no toa yɛde yɛ ɛtwa aka wɔ ne ɛwɔ ban n'akyi na wɔn nso bɛyɛ adansefoɔ obi wɔ mehyɛ asɛ meka nsɛm sɛ obi wɔ akyiri a ɔhunu odiyifoɔ agyema ɔnim sɛ odiyifoɔ agyema yɛ odiyifoɔ bi a ɔno a ɔno wasɔre anaa asɔfo bi na ɔno a ɔno wayɛ deɛ wasɔre nti maka kyerɛ sɛ obi koraa bɛtumi asɔre na baaboro no ɔno koraa no ayɛ na adwene sɛ afei na wobɛka mu asɛm akyerɛ de menim wɔ twerɛ sɛ mu wɔde ama me obi nim bi na mede onyankopɔn asɛm ɛna ɛhoahoa no mekyɛ me subaa mu 400 a ɛbɛyɛ den sɛ nnɛma asɔfoɔ bɛtumi abom baako asomdwie nka obiara mede asi ɔdɔfoɔ berɛ mu yɛda Israel nyankopɔn ase sɛ ɔnam ne gyifoɔ so mekyerɛ me rɛ gyifoɔ agyemae so ame ayɛ nhyira abɛbie nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi yɛborɔ adwene ne nteaseɛ so yɛda ne nyankopɔn ase bebree yɛda ne nyankopɔn ase bebree ne yɛda nyankopɔn gyifoɔ so so ase sane sɛ nnwuro ame ayɛ nhyira onyankopɔn gyifoɔ yi ɛne deɛ ne ɔbuo kwan so wɔkasa no wɔbu yɛ bɛ na no yɛwura Yesu Kristo baeɛ ɔkasa ɛwɔ abɛbuo mu wobɛyɛ dɛ no ate aseɛ gye sɛ wo ne onyankopɔn gyifoɔ yi ɛdi ahyia nti mepaakyɛ w'ani deɛ ne ɔbuo kwan so onyankopɔn gyifoɔ yi n'akyiri akwan wɔ Kumase adwo so Kumase adwo so ɛkyɛn Kumase adwo so ɛkyɛn kurom mepaakyɛ wodu ɛkyɛn kurom a sɛ Chinafoɔ asase no a ɛde Chinafoɔ wɔ asase kɛseɛ no a ogyifoɔ bi di ahyia mepaakyɛ w'ani deɛ mu ɛda feza ɔnam ne tiifoɔ so aba abɛdom aboa yɛn sɛ na wowɔ ka ɛde kyerɛ ahwɛfoɔ ne atiifoɔ ɛda meda wo ase ahwɛfoɔ ne atiifoɔ a ɔbutie sɛ mo amahu aba di ahyia mepaakyɛ w'ani deɛ mu ɛda feza ɔnam ne tiifoɔ so aba abɛdom aboa yɛn sɛ na wowɔ ka ɛde kyerɛ ahwɛfoɔ nti sɛ ɔka sɛ ne ɔtwa so a na sɛ wogyi adeɛ bi na anwie pɛɛ paatwo nti ma obiara ni ne kra aborɔ na mbɔ ɔkyerɛ yɛne ne bɛhyia obiara mmra na ɔmbɛtie deɛ ɛkyɛn nsɛm no so meda ase mesomeda ase da na kyerɛ sɛ wohwɛ deɛ nyankopɔn diifoɔ ka yi a ɛnam yam hyehyɛ mu no ɔsɛ nnipa bi asase so wohia aboafoɔ aboafoɔ no hwan asɛnsɛm bɛ yɛde ato hɔ nom deɛ ɔpɛ nkwa no ɔne onyankopɔn diifoɔ ɛni ahyia ɛwɔ dwo so ɛkyɛn kurom Kumase adwo so ɛkyɛn kurom ɛhɔ ne nyankopɔn diifoɔ yi ɔwɔ woba a ɔnam no so wobɛhunu onyankopɔn diifoɔ no na wobɛhunu sɛdeɛ wɔsi teɛ sɛ nyɛ asɛm kanko yɛmum tumi mu ka wakoma to yam anwummerɛ nim sɛ baabi a wo bi a wɔhwɛɛ no ɔyɛ nhyira bebree asedanka odiifoɔ agyema nyankopɔn sɛ berɛ yi mu ɔnam ɔdom ne ahumɔborɔ so wadom aboa yɛn na wasoma ne tiifoɔ no bi di ama yɛn ɛsiane sɛ asase yi so adeɛ anka sombo paa ɛne sɛ nka wobɛtumi anya akwanya ne nyankopɔn tiifoɔ ɛdi ahyia so akwanya ba ma wo sɛ ya na kyerɛ sɛ ahenniɛ no wɔbu mu gyinabea pan bɛyɛ sɛ 50% so wotumi nya nyankopɔn tiifoɔ nokwafoɔ ne ne di ahyia
50% awɔdom boaeɛ ɛda odiifo adwuma deɛ awurade ayɛ no no abura adwene ne nte aseɛ so yɛda ne nyankopɔn ase yɛda ne nyankopɔn ase ɛda mpaakyɛw anidie kwan so deɛ ɔwɔ ka twa toɔ meda ase pakyɛw deɛ muwɔ ka twa toɔ ne sɛ ɔnsi yɛ ne wura no abɛhyia da bia yɛ ana asɛm a ɛyɛ me dɛ paa wɔ wura ho sɛ ɔse nsɛm no bebree egu hɔ si nsɛm bebree ntiwei ketewa bi o deɛ muwɔ ka twa toɔ ne sɛ ɔnsi yɛ ne wura no abɛhyia da bia yɛ ana asɛm a ɛyɛ me dɛ paa wɔ wura ho sɛ ɔse nsɛm no bebree egu hɔ si nsɛm bebree ntiwei ketewa bi o wei wanka hwee ɛte sɛ deɛ ɔbae wanka hwee nkyia na ɔde brɛ nti nyame adom a ɔkyerɛ nyinaa de twi yɛbɛkɔ hyia dan nim ebi a na ɔkyerɛ asɛm a ɔbɛka ne nei na emu nkyerɛkyerɛmu bɛyɛ dɛ ɛbɛba nti mo obi ani ne kra boɔ ɔmmra ne nyinaa